okota wa press of mane ena okoye amamre ma ensuo no of mane be bia ni fie ni sie no esenka ensuo to eyira ebufa so ebe ko obi afie enko eku obi afie no no de onko na da ko na yi ta ni sikiti ni se no kan ni oni ewu kan so okotena ho wo se ni ensuo ne fie no ono a ne ko no ohun se da wo no wa beto no nti se okoye amamre no ye so mane according to mane no wo se bi bia ekoso wada akonfo bantam okro obi amani fie won enti ne ye kan se ugidie obi hanka so obi nkosombo so mutie eni so so radio fagidie ni ye adwuma yie papa me de American se de ye nsoma wo se wade asoma wo enko se koni ni vea wo be ma power na wo de akọ na wo se ye nsoma ho a wo be kọ bonsu yam na so fla na wo kan etina pena asemi so fla me tin da so ni so wade ya ye kom eno so tini edie ko bia baby enti no enti na esese nipa se wo to na se wo so radio no ye ho abompa ye se nya wo kan wo bu hwe ni mu be mu a eni na bi follow radio e kan se eni na bi follow tem ya fi bi esi e bia na esi wo ha na bi na esi wo ebuhwe ni mu wo bie woni na abompa ye so na be bi ye ma atro na so ye na akwadwo na ba ye da na ya da energy drink ya na ye nom ye nya energy bi ye kwasi asem se de se bio na so ni ya brabo mo de ni de ye pese ye maame na wo di maame so wo maame na hem na no mo mpa ye na maame da wo da na to on sorry eno tin ye kan se youth no enema dane e do ha nya mane ni akwantu na mutuo anamo na mutuo ko petu me ni ade so maame ammoa da ti bi ye mu se ye wu kwa wo mo wo be di ade so maame government be yie pa ti eslam mo fe rade wate mo fe rade na mo ni mo la mu mo fe rade na bibia mfa awon fa won ko shem ene youth no mo wudo do ya da se se champion na fe ne ye betete ma wo de wate asi obaya bi ka kire no waka kire yen wie yi sese no ya ye niam bi se ye mpese ye beka no kure bi ade a me ma ba beto se bi o me ba wi ase ade kro no mbeto nyere me na mani abre me ho ei nya me so na mde ba me nim ho hwe o na mi kura no enti wa yo no mani abre na fifre teme na my lady am de se o kan so for condemn asem o so ono no na asore dan konwa watoto no ntimi metutu beye ma mebubu no wodi bem sanse nipa ade potin bi wo wo sa wo hwe na wo ye ho adwuma dan de enfa nya wo efie bosom wo nsum bi efie nkonwa wo se enfa ho nanso wo de wo bo mpa ye hwa asam so to wo hwa so ne de wo kro my lady tia wane say di wule mu ma wunya mesom ho hia wo ne dwa so bo mpa ye efa ye wo ho yie enya abusua ba yie obi an ba ifo ma wo ba wo so enkwa ne ko na bia na ntokwa eba no bia na so my lady me da se ya ko jam ye hutwan na abrampa my lady me da se pi nyame sha papa na ye nchia ye tiefo ne ahwefo my lady asem we se bi asi ye krom chechere krom chechere nso di awon se de ntime kasa ensuo kese bi beto e betai ho ye nwumunam ai se evangelist bi ko du ha so no na on do be yi na ma we no mu krom ha kwankwa ne bi yi nam no yi bi wi ne ewu omu nyina ene ye ti krom na nam gu nsuo mo na mo obi o tie awia bi anim asema meken adwene a wo be wo yi no ayi bi ta ne ha unsuro wo twani ti na to atwene no apem na dagya so chi omu nyina omu a omu we ya ye nim omu wu no mo papa se de wode adwene no atuja so na e papa asampa malady me se asem bi ani ho a meka men twantro wo mo papa o ye yere sa na e pan ni nsuo e ba sem ni si chechere ayi kuro ma sa na meke nsuo ni tui se wo mo de na chiwada ntini nyina omo anu bebre ni koyi no de ka mu no na mrantie tugu so enti malady de yansuma wo ho no enko ho sa nsuo ni abosom ni we e me de se na wo de asise yen ka se kosom bosom bet die ye kaza yen fa ma no me de men ka se fa bibi o me na meka e na wo na wo ka me na meka ni se enko ho yansuma wo se kutu nyame se wa ma wa woden ne dia wono abedi wachi amwa kutu ensam egu on doso ye no ho adwuma ye ha kontanto
ewie na wie wo ma na ehia empabo di maye na you people som yes baby na de bia na me kyekyere na me botuo na botuo da no wo botuo na no abegyina kwa ananse na mini ewude botuo na wo fa he maledi na ade baako ana ade baako sese ye kama nipa bi ate ase ne se titiri nsuo ho na asofo no adodo na na akogye nsuo ho ya asore na omusa atwe enete ebe feli nsuo no ekwan nyina na akaketekete enokure ne nipa mbezo mbeka na Ghana ha nsuo yiri fa nipa nyina dodo na ye mpanimfo bi edi yanim na ma nsuo ne yiri fa ye ekwan na nsuo ne tena nka be fam no o ma besi ni timaledi wo ye nsuo ne ho oden sene ho enti se ebufa so be ba wo fie wa na wa so oden mo aba betwe ne menti e besere nsuo ne da ne ba bi ma ne na ne ba bi wo de wasi wa so odan a kan wonya me asem na ono so ntere nko ne ba bi na me kyekyere ne me sane ne me gbo tuo se no hwe ne yie ne da wo ba be gino so wo tietiam so ne de mia mini tietiam so me hwe no wo be fan tie be sra sofo ne bi se ensem bebre wo ho no wo se edika ye wo se ye ka kire asoma eche nipa ni enzuani free yakwa mbone ho enu ni asem Nyankopon de asoma wo bosuma wo kotuo no wo bi ri ama obi si go tu fa na ye ne dey ne si ho wa ba ho da bi wo so ekoma de wo no amekom de da bi wanya adwuma wu ni di onye usika ntokwa ya nsoma yen na ye ne ya kotwe mreche e de bi e prayer maledi he sane ma we eye adwuma onti asofo no mom na se de wo kan wo mu hweye dopo busum bi na wo kyekyere eda ne nyina bubu ba bi ade no wo no eye yi ne sensen kwa maledi nei okwa asa ho no kwa de ho man chansen no eboso bade aka na nipa de da mu hunu ne de ne nyina himagu enti kyerese bibi wo ho ti yewo de anyame de aso ase bra be ka nyame asem ekyire nipa no na kwa mbone wo ho no on san firi ho beko base wo de wo fie na na so be sori etia wo so na ba kusi ha na ba kusi ya ti baso osawase ya wo nu ne wo mane abusua ne nyina ase ti male di nyama bi wo yakotwetwa me ho eye ne a ane yakofa de ama ye ho ba na obo nwe se friend Whitney Whitney Houston adena wo bo ndi no ma me no woni ne ba nyina wo ba akọ oh nyame mfa ne krensie eti male di eye se ne wa bie ne mani a kire asofo ne bi se me wa be bompa ya ma o ma so de no wabubu nkonya ko ndem metie audio na video no bi a mesere obi akodi bone abosoma chi na ne na otia so dem me breaking me twam abosoma na chi no o se me twam o Yesu ni mu u twam na abrampa maledi ye be ka sem we e ma ni mema wan no mo de ma no makwa wade a e ha twin oba wa wo ba ode ne be kwa wade be ma wo bi ode ne de e ba wade sankora na ye de omo kono wan ma no ene be ha twin asem bi esi won sawam ene sen be ma bi wo ware no ne ma me yensa ene wo ba bi e ma me enu ene wo ma chia no ma ware but be ma ne ba no ode ne ba ba akopɛ ene ba wade no ene wo ba ne de ode ne ma me enu ba ene yesi be ma na akofa wo ba ne chi papa no afa ne yirachi ene wo ya che no ya che no no wo che no no wa pata wa ma wasase ene sika wa jim pattern because wo no ba akofo oba ne nakowo wa jim pattern edura na jo ya papa ne da ya na one na ba no ma no maame na ba no ma na ode ne ba de papa ne ba he no ma wo papa ne sekai wo wani sikanya maame no one ne da wie wo wani sika ku no ku ni wie ye no ena ma papa ne ba na ode ne ba wale ne de o de akwa ne ko share da bi sai be ya papa ne enye ne ba ne nye da ehu ena maame ne ba ne so ba ko komo ho bata kwalan papa ne ba ne hu ade na e ko so ena obusa se na die na ekoso na maame ni so asase bi hu asem na papa ne nkrofo ye no ko no e wo fun so no se ya no mo di papa ne share rubber bag braking no mo twene ko ti maame ni hu se papa ne ba no ehunu ade no e no ko frɛ ne so o mesi no mo nkogya no na o mo nko kansem no
maame no ne ba boy no ka ho no omu di ewu no omu be di ewu no de na danfo nso ye den boy na danfo nso be ka ho to omu ne akwala ne nam kwan so omu kɔ no ɛna maame ne ba na danfo no chim akwala ne kɔ no obun kom de ne shape from bro na de ne t-shirt to oyɛ te sɛ de ewu no ɛna omu nyina yɛ sɛ ɛne omu nsa akɔ pɛ rubber bag ba akwa be fa saa akwala ne so body na hyem na akwala ne so dwane ko bo obi poma yɛ kasa akwala ne ti ahono baby odan owo ni kwankwanta enti de yebusa ne se manoma no a ye do mo kwa awade no wo obema no wone ma wo ode ba ko pe ene baaye oba de ne die mienu no watimi ne ba ko ayonko akum bema no emema ya na mitumufo a ya na munti ye ka no muntie ne ye mamu magema no nsi bone enye obi a owoba ene wonye ebi mu wo ma omani da ho because of the omahunti omunya wade fofora they are very careful omu mane kora sonso omu because omu ti obi ba akache to omu gene wo mu ho na ye wo ma bayifu bi criminal fo bi eti se lady ene ne beya de awaye bone ben ena be ma ye se wo no me yemfa wo mewale me na me mehwewo na se be kume ye eti na se me da wo no ti de ebusa ne se e ma ne mema a ye de ma ekọ wale no wa mu ma ene wo mo ba wo ye ene de wo mo ye na be ye mpo se ye wale ne ye wo ma ye de wo mo be ba ho me de keka me nko me ka me nko se wo kofo ba no wo ma wo papa Ọlọ́run FM yanko yasi ho wo be ma no so wo bia enkura ne nko ye ni ho na munyam peace of mind na mo hwe nkwala no from afar because ya ji wo mo begu fia step children no kom to me fefa wo mo ho wo mo to me ni wo mo ho de da eje ya semu a eye issue ese etumi address papa na ano de ne papa ne yakuno Bisa champa tetema. Na ya kasa che enana. Sofna ye koya na se ye ba. Say of late no ade bia ya eba be say you. Ese emma ebinumu etimu eya ye dia che mema. Sofna me mu die emma ya wo mu de wo mu emma ekọ aware ase no. Wo mu na wo mu ma no eha adwenta. Wo mu ma me na ti aware ase ntine ma me ne pebia ena woye bema ne bakwa de wo mobo to na ko be fitu o kwa biane kwampo no onya bi ni obenya bi no na gese wo enu mami ontimi nkan because wo kana se ne ba kwa adwuma wo asem enti emma no aya wo mo de wo mama no mo ekọ aware ase no wo mo na ko pe bibi di ma wo mama no kwa asem se bi no papa ne wo ne o mama no aware wo mo enti no eni brebi ene pese mi kunya no de enne emma no bi ono ma abehie mu ma enya de akọ aware ase ena edi enya enso pa se sebi o be ma die ye se o ma kono no wo mo ni hu anabi enfum so aba wa pata wa ye obibia wa ju ne se de be biem ne se be ma no ono no because obeti obabejeti masika dia wo be ma e pa dia ne se be ma no no mo yes apran on ne ba na ne ba no so ye very wicked no fra no so na danfo be kan so pa se o yes adi we say ya wo yakopon wo de be chaw so mama yentu ema no bi afo me bo mu die e na me kan ye no ye wo yeto akura mu ke be mu twipa so ye nya bi wo be ma se wo wore ne se wo ba se ne so mama kan me ne ya adwo ba wo mu ntaso ho ba bi na mu ye no mu hye na mo mo because and when they did anybody any banner man pretty big ma mama one here na wo be kwa grave ne ba be kwa bia nie so man man wo mu to mofo e wi ase abeka ye de mu akọ asama bi so man wo bi ase mo enye yie e kwa ji asam kwa boni eketu e ono ese kwa no e ye naro into one problem ku kra salvation no wunya enti ese nsa bi nsa yem boni na dos wo ye we say ye wo so yate yacho wo so life no asai wo ma life na asai woja mania abatu adusan so obi twemo se dusan we se ti asram wa yan tu oboase so ma me da so abije malady yankopon hira opi na awie asam na asefem se be ma be kwa awade se bia nya ono nko na wose wotena
na ɔde ɔbaa bɛka ne ho sɛ bɛyɛ abrabom ka ne ho bɛhenha no wɔ nneɛma bi mu na ɛbɛkɔ akɔwie sɛdeɛ akɔwie no asefem na ɔbaa bɛsia a bɛrima ba fie abɛsrɛ wawadeɛ ɛdeɛ nkoa na wokunu bɛtumi ayɛ wo a wone ɔba bɛka bom sɛ wobɛgye ne nkwa koraa firi akyɛsefo asase ɛyɛ deɛ paa ne mmaa bi mu ɛpɛ wɔ wiase sesei sɛbe yɛsenka wodɔ obi a wodɔ na yɛmmoa enti ebia in terms of ɔmo bɛketafo bi koraa wɔni abusua bi a ɔbɛtumi ahandle ne ma de ama ɔmo meka sɛ bi a ne maame koraa nte ase na busuafo afiri mu ɛna obi bɛhwɛ wo ba ama wo a nti sɛ wo a wohwɛ wo ba etinka awadeɛ no ase no nti aseɛ yɛ adwuma na ɔbɛma wɔ ma ɔba wɔ ma na entitiɛ papa bi akɔso wɔ mmɔfra no ntam na unity ɛyɛ adwuma me atena a kɛnyɛ bɔne na nso seria na ɛkɔwie majority of wɔn mu ayɛ no mo pradeɛ ma wɔn ma ɛyɛ maa no maa no bi mu ebi mu wɔ koraa nkwadaa no ɔmu sua yɛbɛwo foforɔ aba mu no ɛhɔ na ɔbaa no ɛbɛkyerɛ sɛ wei sei deɛ ɔyɛ sei o na wei sei susu deɛ ɔno nso yɛ sei ɛmmoa so ɛhɔ na wɔbɛkyerɛ nsɛm mu nyinaa bi koraa nkwadaa no nam nyinaa na obiara anim sɛ yɛn nyinaa yɛ abusua baako enti yɛbɛsrɛ pii sɛ Ghana Africa ɛnei na technology ne ɛnema bi asesa ma yɛ extended family system no koraa no yɛmfa ɛnyɛ adwuma pii but enka efiri tetemire mu ɛba no na extended family system na ne yɛde yɛ adwuma ebi a efie baako wɔfa ɛne ne ho ahwan nyinaa wɔ hɔ bi ɛno aduane yɛ nyinaa ne yɛto nsadidie ɛne yɛde ne se apro de ne se ahyehye ne nyinaa yɛnsa dam didi but ne yɛse anibia ba ma nneɛma bi asesa na sabio oyire ba ɔno so yɛ wo ba ukunu ba nso so no ɔno so yɛ wo ba edinei no enyimu ne ntitimu no ɛhefa ne yɛde korɔ na oba korɔ no ne ba di sa adwuma de wɔyɛ baifuo my lady yɛ wɔ ma bi mo ho yɛ baifuo ankasa na wɔma bɛtena wade ase boy enti kyese agyapadeɛ banku a na wo pa wo sɛ wukunkunu bɔne banku a na my lady da bia wo ka asɛm bi sɛ ebi ana wo ka sɛ bɛɛma yɛ so okochiti hwɛ bɛɛma nyɛ married bɛɛma de bia me ka sa so wa de me da sɛ yɛsi bɛɛma bi nyɛ o wo yɛ wikido ɛdeɛ no yɛ wo pɛma de ɛbɛboro so wakɔwo bato ba bɔne ba ne tiri mo ɛda yi okunipa wan fa nwa aduane ma ma wania ye ni ano ba bi ko bo paase nkuniku no kwasa akọ no ko si prosidi bi fon so ema ye wicked to edi my lady ema bi mu nya very careful na mema bi mu so nya very careful ushia oba check the background kakra efie bi mu ho amame ni brade dodo sa oba we ane mame ni brade sa no ukokwa kware na me na ku ato atwene my lady says mema ewu enten nyina no de ekosu de yema bi na eku omu eti mema bi mu ene mema bi mu yema ye ni na ho so wuhia oba na so oba na untimi a enko ho wuhia bema na ono so oba na untimi a enko ho enya fei na wokọ akọgigi wanim akọwuram akọpemu adodode adi awie ekofunu wie a ne nkwada ewa wade na sene na wokọ tete wo mo omo ye innocent children a omo ne na mo baby enti ye besere mema pii ye hia wade a ye mfa nyame wisdom enante enkwada no omo ye mofra entete a wode mo mo fra hyase no ene be mo mo se yimu we mu anase papa mu ni emu na wo mo fra mo nkwada brem no wo kira me na hu se asomasi we de oyewei na we nsusu de oyesei dabi entutue se bi na erebeba male di nyankopon hira opi on hira on so ba ya se wa man bi adani abaifu ama sister they say the my lady ani ngwase ende se ne ma ye je ne double no ano ya ye den they say the my lady on say ki eso ye tv a ye hwe tv ni sudin ye say be ma bi akun oba bi be ma bi na etoato aso saa ye say me ma de say you
nanansen ya yedenya ne ye my lady emayi nso no se nya poison biom ye mfa die wo benya kokodro de se kan ya wo bema kuno wakochiti won de bia ya ne ye kan ware mu nsem a my lady ya me disisu dwam se wonnim nyansa wade wontimi nware asem we de bia meka se wonnim nyansa wontimi nware bema wo ma mienu ena ono a de ba akwan ye den aba wo ba no de odi mienu ni nyina te awade ase adenti yen ne ye fie enti wodi nyina aba bema eno na ha no wankasa wo mentimi nwarew ema bebre awo munya ya nkombe ware na nso mema ni bisuro se ye bekwa akofa wo mu die ntira dache oba na abehye dache chem because of ejapade wo na papa ni wei wo na papa wo de wan hwa wunya bi enti kokoofo ne yanku papa ne yemfa ma wo se ya na ma na ye ma pote ye hunu ne be na papa ewu na ejapade esam hoyo na oba ye timi adi manoma ne wicked ama omo so afirisin ni mu na wi ase de awo ye bia no esunsunsu aso da wo so oba besi a watimi pa ne bema wa my lady asam no wo hwe nanim na wo ne ne da wo so nim tami bekun ai na obi wa asana na emema de omo ye wicked ko bible ma na we ne ema wickedness de bia me kasa asem we sa wo pese oba ye wicked ye ta na wo ma me ni nkomo na obehu na po akakraka da ne tirimu a obetimi apo ne bidi ama ho emema na say de aye nje mo ye careful monye careful because a man na abase say no apotele tata omutirim no enya agro one wo sere nanso na wonim dia wo hwehwe afiri wo wo ma bo ma bambo hu hia wo ansa na obedi sa agro de wo ma akwakwa owura wade emu no ba akro a wo ne na akwakwa di sa agro no obetimi akontain wo ma because ewiase yati ma wo de but ebia na obi ntimi hweme ba mame oba na akofa wo hwe a obetimi aye ba tan ma wo ma eno na mema nyina hwehwe so dru sa stage na omani na ho akono no na ye dikan but say papa yi nsa wan wawu okọ ne manoma nso so yabu ba akụkọ nyame nkwanka wono nso so oba ba akụ enti ye de ye srema ne nso so my lady wono munyai na de omo ye no ade na ye dan a won so asunsunsu aso ebe ba so say ye bodin a ekọ abusuan we ba akụ ne kọ ware ye kokun be ma ada no record da ho eye anim guase enti ma no ye ntu ye hofo na we de enye kora record we de enye my lady ene asemi ya ma mewra ho ne papa se fidie iso nsema ne nam so na no ayeden my lady se awarefo mienu se obi ade mane bi ba ema na ya na nyemu a enema pii ema ne pemu ajapade be man de onim se wo ye na daachi oni ho anka ye nkura ne nyina de a betima no be kire ono no de na odom ba ye ne se mini honom a wo papa ni honom a japade o munya bio ebize mbapa wa mobra wantima anya bi enti we na moba ne disi ye fa kwan bi se ye se ansana matimi aba bewuram mane di ade ne besie edi ani bre edi nkona papa yi ba yewu ye nti obetimi atwese kan wo ne oba ene oba danfo de se kan be wo na akopim so bewu edi ade eku ne ba aka ho mane di ewiase hefa ne de kro ye de ade ne efra asase so akro ye nti nipa bi ani bre nti awudi a che nipa trim ne ma no maledi ase mo da na wutwa ne foto se de na wo nti ase se uku papa no na se nko obi anti wo betima tena wia we yaze maledi emoja on se nipa bi nya hunu ya ye ka kire wo mu enipa bi bra bo dam basa adwene ne nye wo hunu se kwasha atare kama ba adwene ne nye enkwase ade bi asabi omu yesie kokoa mu ana dane aba wo mo so a enei eduo mo ne nam basa emema bi hu ne nyina so kama kwase asem se ye bi no madididi edi nka wo ye hu na watena wie ya se ne fia ne si ya na osi ya otimbi na madidi na mada maledi nya afamu wadi no se die nyame be ya brantie akra no ohunu ye no sengi ye so ko obum de maledi nka wo nkwa no yaje ya ne sa enso nse nyame be hye ne de mo wantimi angu a waso ma ise to ate yesre ne nipa ba emema ne mrante emeba no yesre mo sese sika ni bre no ene wowuo ne nam sese maami ne nkwa na aka nyina mi gidi zo kwa akotwa no afiase na saa no maledi kwa na asa wo bai
abrabɔ na ye bɔ ne nei no ye fom niema na maledi hwɛ saa niema we se emma no ye ka kire wo mu biem se ukɔ awade na se be ma no wɔ ne ma maledi nka be ma na japade a ye kranka ye ne ma ne dia nanka no no wo ba warranty no de wo de na be hyem eti so ye wadwene se opese japade ne be ye wo de a maledi a wo de ne be ba otirim papa bi wo US wo se oni awura bi wo baako na awura na kɔ ware awo enkwala miensa ka ho ono ne ba no awura ne mpese obema na hu no me fat me ode number ne sende me na me frɛ awura ne se on pese ne manketo ne be hunu se pani no enye papa no ne te ne eba papa nso pese wo hu ne ba awura nso so mani hu no asem we ye da o maledi papa no hu meti o si bi pese me hu me ba me nka se me je no busu mi ye yati miska de ma no wo si dis akra nya se 26 so say 18 years obonfie bi ansa no ma papa na hu no on se ni bre we se no ani wowuo ne nam obon se papa no betimi aye ne ya na ni bebre efiso ni prosi woni court afi no de ne nam ba bi wo kose wa brabo enti e be se ye nuan ma ne me ma aba abrampa me ntwa na me kontachi man be busu ni se de ye ni pakro ni nya me number de o so ye pani pa na jeje time no mo tuto timba export kwa bruchiri ti wo mo be ko trip ba ko na oba o ne ti de betu ne maame mo anim se wonyem no mo de ship ene ko to so e bi wo mo kwa bia 6 months no my oba ye na ye se aba akola na wo wo mo ko ba ko mba na ye tu akra ni din kama ena on di o se oba o ne na wo ne maame mo ne nua no ma be ya sede bibia no so mo ye o sa be o mo ko kwan so o mo ba bi ewu o ko ha ge ne maame se na o ba bi ani fia ho no say ante e ba bi ani fia de ene de ba ye kan say esa grossa person me de akra no e be man e no ko tra buchi o ye do be ye biara ne sanka no ansanka ena se o se Oheneni me ma ye yie pam me ho nkyere me ma wo nkra nan obi afie ye mienu wa buruchire ho ne manan no obi a wa ma obi a afie mienu e wo Ghana ha na bana one maami we no wo ye no o so wate sakra ne ye nurse e wo kolebu o ma sesa akra ne din e ma akra ne kra wo ono de waka che maami ne se omo mu ko edi ani ohun akola no ko edi ani se nye ne ba afan se ye ne ba na japade a wa ye no o ma bi akra ne bi na kra ne so abrabo enye ye wo o se maami ka che ne se ba bi aduro ne di so sa ebe kan no kra ni ku o wale ni se sia no ebe ka so ye hohwini eti wo pe nam se papa woni bibi kokolebu ona ko hwa kra no ebo se onima kra no kra din o ma se se din no nam se ko mfa maame na chi wo hwehwa akola no no kes asem ni nyina nkyere akola no kra no na oni akra ni ntua na mo without maame no no di maame na chi a obesa akra na bra wo se won ka on kyere akra no bana ma pe ma fufu di ade na mo gi ni wiase sa ani bre wa bra na beto akra ni di o watumi asese din no maledi enne se oba bi kasese bi ema ni binom o kase obedi wawu sori ni dwane ema wudie maledi this way odifo ya hwe be ma boni obedi a kire wo ba bebrebe no a ye kan wakofo oba wawo onene na yire chi wakowo ba wo ba kase obeye be ma boni a ya wudie obeku ato atwene so wamfa mpeti nkwa mu a obebo pa wa mopa wono a adisumie betu amia wakunkwa enti ye besere ye nuano mema se ukọ ware a maledi tetena nsamre biem no ma ya ma tetena dwane ko asem wo be ware anke ye kohwe wachi ebise bisa epania somasi bana akwa na ofie ode eho ye kama ukọ asem bia ni akire na wakọ ware enne so de maledi ehia na yi ase ehia no party ase ehia no wedding ase eho nom ya start ya wade na maledi wei ya de papa e ba beboaye enti ye besere nua mema no se ukọ akọware a hwehwemu yie ne hunu oba na wode wo ma ekọ akọware no so obetimi afa wo ma ne se ne ma maledi me da ase pi me so me da ase na abrampa case number 1 every year Elijah no free ba Kofi every year Elijah Kofi Father
Oba ne konton kro solo. Kwa! Other in court. Every year to say. Nacho yankopa do me ho. Na kra Bible we sofo. Ba chan. Evangelists and prophets. So me evangelist. Fansani fa to Bible no so. Wa crowd bi ba. Na bo din aye me every Elijah Kofi. Me every Elisha Kofi. Me inside the Bible so. Inside the Bibles. Sasa mo ame bekai. Sas ma me bekai. Onyame mo ame. Onyame mo ame. Order. Evangelist asembe. Ba chane de ba solo stuff my friend wono. Na sole no how. Ba cho pankro no he am say enim he ya filling station. No so my friend oba sole. Ba cho da bo nan kasa de won ti mama. Te ho na wudi sofo. Da bi me kwa solo ba ya me preach. Ti a point na me bana. Asofo no nyame ya do asem a de ehia wo ne pesi. Ba cho. E de ne hia wo ana ha wo. Oh, ba cho me to de me ni adwuma ye me ni skase. Fa na me finances in share them ku. To da me struggle say. There be. To da me kwa me first ready din po na mu odi. Abrantie ba we say akutu na do nya adwuma. There be say me nya adwuma ne bi nye. Unya adwuma nye. Na ko school ni dru say. SS3. What we SS. Ba chan. Na one to aso. Due to some conditions intimate. Na ma me ni ho. Mother tears. O papa e. Anonso tears. E na wo na kwaje family ke na so ai. Ana ndi ompe. Ba cho me fe. Na say no di okwa e be ma bi atom. Me share in places amenya bi ka metima nyanya bi atom. Ka ba kwaje bi atom. Ba chan. Yes wo se ya hu a wo ne abofo na ye adwuma. Ba cho say the me ngopon achi no. No say man encounter with angels before. You say many above for na adwuma. But wo mo we. Ba cho adin hunum. Hi BG. Ni abrampa. Wo na adin hunum say. Kan Job 33:14 na. O se ngopon ne nipa kasa preko ni pre. So nipa ndwene ho dayem anadwo adin hunum. Na ho ato nipa so mu. Sa emu na obie won ani no so won atenetene anohwe so obeji nipa kra nkwa na anto afna no ntimenya adehun sana me ba akere adiyem adiyem na wo hu na bofo ani no mo se de bofo de na hu first angel am hu no like omo ye small omo nshede anya te say they describe say angels here akasi omkuta abatan me be my friends enkotia ne bi Any mo tia no akohu nya bofu. Vetima so. Na so mo tia na wo de ye adwuma. Da first angel so obuza me say me first angel ti say mo tia de papa bra. The one ye mo tia na nchinchim yi oye nipa da sani ba on say dan nya kese like me say oye believer bi na nyame honhom fa ne ba me odi ameni. Bra we okay. Me all right. Mental health is real. It's a gun for a fire mental health seriously. They can sana tam ya madam so kan. Na de who ye abo who kikan de every year. Cause my mother dem ko rehab. Why so I ma ko. I don't want to read that. Man no read. Hey, bra. Jai, yang se mu keka. Ade no bi e be bodam anu afa Bible. E di entira. Obi e be bodam akofa Bible. Eno ya na e di ade a. We no wajai. Mejai no. Boa. Elijah be so Elijah wo boa. Oh mejai no. Uja no di say. Mejai no me say tourist. Bia yi bi na ofa. Taba na say Adria na say dey. Jo me no amnesia. Amnesia. Normal day rose say na utumi bo. Oh, me no ma time be free me so bia. Wo make camp here the man why na customer. IPJ. Wo na make camp here the my why. Unisis. Wo make camp here the man na. Me mama madam free. Hey! On the normal day no over how many rules?
Oh, I thought I may share the niska. Meet me to send me 50 cedis square, meet me out of 5. But baako yɛ sɛn 10 cedis. Wie ne so ne boarding saa. Ba chane. Wa mo bɔ ne 10. Yes, please. Na utwa to so a na kyɛ sɛ utwa wuro baako to so a 10. Yes, please. Ba ko pe obet metwam. I just say 2, 3. So you be away in that was me. Uto wai 1 row na. Wetu atwam 3. Banu mu 3. Na esa wo ba na fe wo ye ya na wate ano. Yes, please. Na wo dia he obutum. Ba chane. Eju on the normal day we to me to 50 cedis. Yes. Elijah, adwuma o agisa o koye adwuma o. Ba Bank of Ghana. Ba chane. Because we nko ade bia 50 cedis no. Sabo so me nyasam keto. No kure. Na unye adwuma no unye sika we na ade to. Sometimes me ko mission and I told am so am madam mama sika se me ko to adwane a. Me adwane ho nhyɛ da hia me nti. Apart from we no. Me no mat na so without food. Because me name spirit am dey adwuma. Yay! Abubi ba brand fente se. E we di man te be dra chiro. Na apart from we no so dey bi. Me no jot me to tramo. Onto. Dabi. Onwen kate so. Me wen kate tofin na me nya bia metimidi. We tofin no. Sompa FM. Hey. Hey, why na do rem? My brother Penny and a demi patani. No she. No she. Na me she. Na ede na wo do rem a wo kɔhye ya akwakotia to mu. Man with us. Say me we SS no. Yeah, last 4 papers. I was owing school fees. So my mom said I was lying. I'm taking the money to buy her. I'm staying. Let me say I'm staying in the Bible. Yeah. But you are staying in the Bible. Because I'm staying, I just say me jina quotation me suna me de chin me tisa. The quotation. That's kind Matthew 4:17 was a such a wadring. Me ni obi a bonne wo metim. Tima adwene mo be smooth. Obi a asofo mpanim waye. Obi a bebo dama no akofa Bible. Oba na ebo dama wa fa Bible. Bema na ebo dama wa fa Bible. Minima de koro. No kure o kasa asofo mpanim mo me Ghana man mo de men kasa asofo ni mo. Ba Kumasi ha ye wo no. Me shede hu sofo papa bi o wo wias. Cause me tima kwa solifia ko kache sofo ba cho menya 10 sida ko to adwan o kache me say free ko na me yaso. Na so mfa ma na fa ko no wi. Da bi ebi wa adwane na me de ko to. On fa ko no wi. Anya wi. On fa ma ko no wi. Anya wi. Say big man me ke wi kura ka say wo to adwane ma me say me. Wan kan che ne say o mo aduane ni. Me so me kwa so me ba for de. Bra anya ni ti na ba ye. Ti asem ne ye kan. Me so bra pani na ye de no do wura wi ni. Na me chilem. Ma me na me chilem ba wo de fa ba be foforo. Na me chilem ba wo de fa ba be foforo. Me see me last 4 papers me yes na me de ka ma me anya ma me ntimi wi school 4 papers pass and other 4 no de me try in there me nya me see ni me b ni me a enti a am me say b me ni me father kwa na koje me call tia media Amakom stadium ti me b am me pack me ni ma me ti fie na me brother no wa cry ye adwuma no friend me say Kofi uti fie wa wi school nya hwe e dey school ndo obeto aso na so adwuma bi apie enti brabe so me mu kakra eno ampa o transfer iska kakra go me phone so atana me so yam na me bo ma wo fa ma ne no say ne sa de a me nko na me bra adino ma mba to de hu e wo wi no a uto mu ntentan no kre etu bra no wajai oda sunum onu kranti efie wonum me kase me ntimi for baby akran kofio was like me without a reason nan same wa de kotokuru atwitwa me say the offense mark impon am the accept me sound ka krem na me gine etwa me nso yes adult fie hobi atifie hobi watu afrin kran ho na ba ha and da no atifie etimi etuja na ho by sans money ne basabasa nti ene yesen tu no abetena yeso nti da me dem no one ne yere ne mma be 9 abegum ena me dam ma me nchen enso esan wi ne basabasa me wo wa me yema de a se di onu ma me da de na da kwa yiro ma me so ne be da wo
Pacho madwin na me ansa me si adwin boni bi ni meti yi quotation e kire etu bra ne man ene ne yire ndo mo fie na obi atwitwa ase kan na ajo sei Elijah ntina me se me de sun na ya adwuma de sunsun a Nyankopon sunsun ena wo de adwuma ba tan enti wa je sekan aduro kra sekan twa entwa ti sekan aduro nanso me tie se me fa de twemo abetwa nanso se abom da bre bi obi be saike me no me nim de be hye me mu saa de na nweke se wa kan wo na wo ma me mo tra wa na blante fefe se e be to prodo a o mo fa Sompa Nkomo hospital sanity ko se de me mood ti o mo ni se ene ma me ye na enye normal ena me so me see me the Holy Spirit na but ma me challenge me de me ko I think say asoroma so kwanta psychiatric hospital New Hope acho ni mo minimum ba matidi it was say me di 4 months wo honom na den one try Elijah me tena honom for 2 months na ye me tena hon ye che me share quarantine there be 4 months ne so ye ma me ama me yi me eti ase me ne omunya kasa Sompa FM quarantine na me ne boys too na wo kwem so ma anya hwe na adwane ko ye be di sometime adamfo ba ko meti na yeye se me ko nyamesem nti opema asem ne tam so sen ko ko ka me nya adwane nde bia ka meti mewu aka o na o mo fili a me pie free quarantine wona kakra fence wall bia wo na de wo so me nim se nyame na pagya ma me o ana me huri ye na me na mu moja papa na me de ba fi nkache ma me se enye yale na ye me na ye sunsum na me de ye adwuma still na ma me se o sad me ko psychiatric ye so ma me se abofo ba na o ma me to me fe ni tunyina patentisa me say me ba sorry of fruit of Christ na me omo ya for the say envelope wa obenya 50 cedi fa 50 cedi shame na o be se nyame be boa wa na me boa o ena me tu me gidie so anamo na wo kukura 50 ni bi pathan satan makoye mesin me kweska beble ena me boa for the no ntimi ko fie no me dawa na musi nyame abie mani efie ye no mo share fence wall eso cha ye de beble 2 rooms nya tim ena mu say angel na wa bie kwan akogina other house e to ayen so no na we no de niema ba ena angel no be gina ho yes and the angel move forward so me hwe ho no e ma beble no mo ho no o mo nhyɛ da mo me wa me ti say we di matemba me nhyɛ da man ne mpai me mpai bo afi o mo di matem we say o pem ya na say afi na say me da ya mu say oba baako odina baako asimi ya say wa fi mu say me hwe say obetu me sintudio na obofo no adis agila eti ya Sompa FM esa de me ba back say be da me dan ya me ne ma me da mu no me hu say me ma me so try so ne me be so obe repi me o me nim o ma me so afi ne to yes eti me free mu no wa me te mani mommy na fra popi ne ka chene say me mom na ma try say me dey me repi no abe onu na wono na ya ma me abofo ko no san friend papa ka chene say me si me obet my friend papa say mommy na ka bibisi a chene e bia papa ne be di na ba me nim en so nyakopon de onu fa woni yes me papa ya asole wo be kwai a wo papa ye so papa wo me o ye de asofo o ye me me dani ezi ba chane o no me fa won ko ne hwai me ko oba de bia ba am papa so ni nsem ne ma nko ye ntino e ko to de be di se nipa ma so re a ye huntimi kire na e to de metimi dwane firi okwa e komunti me nanti firi be kwa e wono mba sei e ba kuma sei yes ye Elisha and they say no pese ye boa na wote asore ya na ase de yes nyame djuma na mpese me yes se me ti asore amani beji eh sa ba chane cause nyankopon na ngasa oba asase no nyankopon na ngasa oba asase no wayi ne wa cheme mprenu aha se no tie wayi ne wo kire me wo papa ho e na osan be se na describe no kire mo fanta wa there be fanta de nya ba ya ne color na say fanta na fanta orange no pictures bibli na ekoso na movie e na brand deacon e na o hwe bible say on konkro be si Yesu atifi no na ya buburo nya abro no ma o hwe brand deacon movie a abro no ma abro no ma na e dey Yesu metre asema boy ita wodi e je ba boye afede Yesu no kala na da ne fanta enye fanta o
me see yesu na wo nim no enye wo no a ene ba asase na se fanta no eno e cause wo be bia ofun so me hwe yesu mfonyini ye ba koyi oni pa me se be nkofo so ti abrochi me nkwa abrochi da ena me so me nyame a me di na che enye ono na me hu no na de ohun no ti de me hu no ne so e wa che wa ho dini to me chen no we broni ana bibini droni uhun na ade nti na so wo de ne toto fanta ho asa ne ye bia no busam so what sen na me so ye macho man Sompa FM. na ne trinwi ye tuntum sa na me hu ye na ne hu nyina te se fanta na no no so te se obi a wa hye ache yesu na ohun no yes wa boa hey ya wo ba tie si dwomu o wo ba tie si dwomu ati la tell me the ura bible mba wan ji nyame asem anye de endi wo da so di abrofo nyankopon na chi die he eno na de wo kɔ bonsam gem na wo no bible nya bible mu yem bie Matthew chapter 4 sisi eni yanke kan asem wo bie na kan so the bible ba ti wa bie na kan everybody nyankopon fa ko fijima anya kranti o mo kan che mo fa ko fijima kwa na loss se kranti abia amesi wo abe piantie me kire no wa menaba no say yesu asubo na wa ha baabi me hwama o say Matthew chapter 3 verse 16 na wo boy yesu asu wie ye no entama na ofri nsuo no mu na hye osuru bue ma no no hunu nyankopon honhom se esane se abuburo ba ne so nya abro no ma sana me pa kire abuburo enya abro no ma wo hwe yesu mu bi na odi achi abro no ma na be sini metresu yo eti na krakra enti me pa kire se me nyankopon na me hu no no enya atro bi na me be di a kire wo yes they said here only fruit of Christ for na esu no mo na esu kwati ada na ho na akọ atonya kwasi ada bia na me ko yawa dan pai wona me taba efie de me ko baptist and I'm also quite yes please oh mama na baptist ni na ma me ye pentecost ni na oko mba chane and papa SD mba pa nso ti ono ana wa man church boy na homeda me me nda nya SD ba che ole so papa te homeda na papa ko yan sole no te no mba pa no ye ne wo ehwa na no ye ko asole bia ne the blood of Jesus the blood ni na papa te no ba chane akasa bo ne osofo odi ni akasa ne bai em say ye nchechire na ono nso be kasa say ma o mo hye mowre ne hwan na osofo ne yeso obegu na asole ti odi abufu otwi fa so no ko na say wo papa ne cheche say ma na o mo hye bo were ne nye e na osofo ne so odi sa de ne ba de obegu asole ba chane na say wo papa ne ka no kure o yeah e na wo papa de abufu fra asole ni ba chane na papa ono oyedifo ana ohunu ade papa edifo ani ono no oye evangelist ba obompa em oye adwuma ena na difo nso wo ho no ma omo nso omo yi kire ene difo bebre mema ne ma eti wudie ya abamu papa de na wo kafa ho wo so de na evangelism ana prophetic office Sompa FM. me hu ne se eye honhon konkron firi se o kan bible na o chen se honhon konkron no nya ba mo so a mo benya ahoodene I ma dance fu yes me nso metia me ho odene enti honhon konkron na e wo me so yesu su hia bible ne megaphone ba chane de ko de be pia ko kansa ba chane e ka me kwa de ka me hia speaker ni memory card bia metim da bonya me nyoma e be twi ni pagidi aba na ma gina me bible no so ni o ma ye nkyerechire abonten na fie oh menya ba bia me pese fie o sa abonten de nka ebia se me nya fie ni bia metim akọ abonten akọ de akọ kyerechire ba se menya fie nso a o metim aba me ne o be kyerechire de obeji edi metim ne nya gina so aye de abonyankopon pae ama oje nso aba me bon pae nso aye de eye adwuma na wa wale yes please me wale me nya ba wo mpena mpa cho me nim mpena na wa me ma bra bon me nim sunsum aye de me nim mpena ase me ne oba bia kasa and starting no oh ono boni bia me wan say na adwena dane once na afie de was no bla say no ko ni we me so me Sompa Nkomo mu no mo be hunu se emfa me ye different me no said the Paul mo no ye catch up so ma bobo adam sa na me so ma ye me tie ase makoye se obi oye wo automatic me reactions ni wo automatic enye me na me ye
me hu say bi ne pagya me mitimi mpo me da dem a mitimi yela free dan a me wo mu be gina bonten twen krante e wo matamfo so hon mu asem na me na wo ka no ti nipa no hu sa de na ese we dwane ondwane me ne be kasa boko say onipa we say ni no wa ye me wo de me ka say fa me sika ma me say wo gidia we ma ka chem say Jesus me gina popon wo de me jao na the one ka Jesus so am so say emfa wo ne ba bia say dan no na ese me twa e dan no na me wura mu be twa wan kasa je me ne ma ese me ye yes umfa obada ma fa oba pen ana ese wo no oba tina pen de na mujai there be me wale empra twe basa biem say once bi me no be share once bibisa sanity school time ana ba chane na nye school time kwa the guests no mu na say school time nsanse nyankopon de me be ye adwuma na mani seda ye enhu ade ye mani ye kusukusu fite me mo frase be sise me nya me VSHS me akasa me to me bible to mbo ase read ye me akasa me bomb pa ye ma nyankopon abie mani a me de tie asisi ye yo iti ye da so why that's so bad why translator ye da se di folaja ti ibeja akwana mati se beto magafon we ni afro no abeje why yo abi adru no ya so Sompa FM my lady me da say ene de say baby a nipa fa be adwuma no a na ase me sesen hwese mte man fa right place ne ba awuziafo yento aso na Vast Unified Global Limited for say wonom wonsem David de ma si medupe entitie bi na nkoma me ne oba bedi wan hwe ya wo kwa akoka kire obi kure be ya ofere enti me di code na ma wo ha se ne be ya emrepam no se ba se wakwa ahohiahia mu wo sa akwan yi so a won so ba bi a eben wa ubenya ne pay bi ato wabo awura ho na code kura me de ma no wakobo ne kode ne ye de amam na won so ho atimi ato na ade ba akon so a abusuya ye na ha adwen pa wo nipa brabom ni asetena mu ne se wanya infections na afa wuntimi nchire obi a eya ma bi wo ho a mutimi ka se oba akra de wahimfie na no aye self cleansing no atimi pepa ne amamu so ne ne amaso a enka ma ho nyame ahyeda ye bibia da bi enu nti na wutimi hu se oba bi eda V8 mu wo se oba we pa ne atoka ama ne meme wo ho yato secret wo wiase enti wo ye oba me pa cha mo ho ni die ene wa ho siesie ehia wo me pa cha Vitafect ya de bia ne ka ho asem de kire wi eye adwuma enti se wanya infections what treat ya enko wako hospital wa wompane ahodo na enko wunya nto Vitafect bia enka sedro ni ho me pa cha wo adwuma ku adi nupa sei wahya da to ne bo akra nupa sei edi aba Ghana no me se ye frɛ wo no mo Vast Unified Global Limited for enti se infections ye tete wa adokro no enko ya wadawroma menka se enuro ni ho Vitafect etu infection bia se enti se oye oba na otemenka ma ne nya no ma oda se me de me yi me pie toto wa ensuo ketwa bi line ketwa bi enye ye nyina na yete sa de bia meka mesan ye nsoso ye ho se enye ye nyina na sabi ye pie toto ho no mo a ya na nsuo bi adro wom enye ye nyina enti hwehwe anu aduro na enye emwawo enti unya Vitafect capsules yibia ebeboa wo net infection bia ase be ma bi wo ho a wo tie mi gonopane wa wache hwehwe Vitafect na nya niam nyina yie emfama wo etode bia wo kwa akokire mu a na ye den ye de ya ma na nya wo den ye wi a ye de ahoma bi nsoso betu dwa na wafa in case bia wo mpese wo betutu wanamon akoba bia akopa aduro ye kira kwan a fra homa na ofra homa na ye beye delivery e de amawo na bibia atumi aye kama wo ye bema na say infections atete wa wanya Vitafect bi na wonom na wa treat ho awia fe de ohun say infections na de afrim na enso to sabi me bema na so tia na etia me pa chaw ye wo oil soronko
oil nwanwaso bi a wunya bi na wo de keka wo be ma no a ebesa ama na ye kese na udrum baabi a wo pa na wagyae full stop entini nyina eda wabam infections ni bi wo ho a medofo be treat awie no na afi wa wo gina hwehwem na ahwe ho abuta ho se ene de kwa apia pa na minie ene de me hyebra dane emai humi a emai bagigi mi pizza na me kele wele adi kwa na enso so mo ba mo de me bedi agoro me adaworoma hwehwe magic king size oil we ya bra we treating infections what the vital effect be treating infections no awie na afi wa hwehwe magic king size oil yi bi unya ti din no a ye say magic king size enti wa wo hwa otadua no baabi a ahia dro na wo hwe na opese uma improvement ba no wa hwehwe oil osurunkun bi eno anse wa hwie bi de agu be mai ho na wa massage na wo massage a for some time no ebedru kesiyo bi a wan kasa wo hwe na obo adwoso a wada woroma be mai na no wa jai fa nkopra obi ba enti enne pase ne de Vast Unified Global Limited for wonom na den ne pase bebe dwaso ji ahomai sani amdi kan ka kire wo no wo hia delivery a ye be ya ma na mpo delivery guy kra mpo a owo ha wo so nro yi mu a wono kra wo to pete no eboa no ohunu se edro bi se wo ho e na menfre company na kuma se men supply enti number na mde ba be ma no wo frɛ a obeje wo so na ba bi a wo bia no wo de bi atoa wo na won so aba be ye bema emu me pa cho ahomani ni 0591 003173 0591 003173 0591 003173 medofo yeden semonam na nsemo edenam no ohun se bema bi wo ho a tadua ne de wokura timba ankasa ya enya agro ebi mu agege mu abaso bode enya na enso so ahoɔden eni tadua nim bema wetimi kwakwan so mo ba bone nwom esa ne mrane no no ne bema etime pa achew se wo ye bema na wo ne odofo behyiam na ade beche odofo betwe praya prafie afedi e wo pra manko atia na woto enwom oba yi tu nyina ye kutia nwom enya san so abamubuo nwom awrade hu me mobo nipa de nka wo da nyane a wanya nkwa entinka anigie bi ba omu na ade wo yire sori enwom a woto ne ya abambuo nwom a wahunu se krache ne ama nko yie enti e wasa mesisa ne amem bema ye hu aduro enunti ene ye fra wo bema wada woroma wotemenka na se wo ye bema na wa wo hwe ne ama nko yie wo pese wo gina wo na so pa yie a eniema mu ye den ma wa ene ye obehia Vatman capsules yi be ma otadua mu aye den senia e wo se be ma tadua mu ye den tadua no se bi ebi mu omre dodo aye de se boto aya hye ne ma agu mu a ahojo aya sa wo gate man wo be kwa ba na gate man ene madam etwi so eno so e ba sa na adwenbone na ya ba otirim ye the solution ena ebrewo enti bomode na hwe Vatman capsules bi na aboa ma o mema sematini agina brane afei so yenka bibi fa male vitality ho be ma de ohia ahoden o wohia ahoden wo be pema ko wanim ni nyina no stamina ka ho enye be ma obehiresi oba so na sabi entutu efiri ne hwenim ho me a wo home no home no korati me no abayere ma ne ben wada woroma brane edo so ese oba no kora be pa aba ebo so wo hwe wapampam wo ne ya wo hwe wapampam ho se na esi ye na hin no enya agro me de aduro abrewo numbers so me de bi ka ho na wa bomodin afre numbers no na ya ye delivery no e de abrewo na won so ahunu se wo ye bema amu nti e ba ne sa na wo fira adwuma e ba oba e beje wo bag enya ofe wo beba mi wura wo nua ne lazy papa ne kata so ye mfa ngu rubber so mfa ma enya ofe ni nyina no wo ba akohoma no na oba bi so ye adwuma e ba ne sa wo yire onti wo huja ne santi bomoden na hwehwe Nature X capsules na ne yie mu no se nroi bema obetimi aka abomu afa wo ka bom na ofa Vatman yi beboa na otadua mu ayeden na Nature X ne nso so e stamina bema wo hia se bema na no ai e sa stamina no e bebro na won so watimi ade wudwuma se bema me pa acha bomoden na gi ahomai na 10 frayen
ɛho akwankyerɛ bi a wohia bia no de bia meka kyerɛ sɛ me nkɔmɔ a me ne wudi no ɛyɛ nkɔmɔ a wo kɔka kyerɛ obi kura na usuro ofɛre nanso me di kan de code na ma wo no afra ahoma yi na ofra ahoma na wɔnom nso de key ahodoɔ na aka kyerɛ nyinaa ebe ma wo gi ahoma ne taw ne yɛnkɔ yanim 0591 003173 0591 003173 mekai will be say companies from kwa kran radio about my Ghana mu no ye frɛ wɔn mo Vast Unified Global Limited na dwatondie nyina na yade a FDA for wɔn de on stop wasi so say panyanya edi adanse eturo say enye nufun na emom eye nupa eboa nipa titiru minnuanom emema midi kan ka kyerɛ wo say magic king size oil yi me pa cha opese o tadua mu ye dura hwehwe bi we de enye ku ye nkoku dwan ye nya akwankyerɛ nya amamre secret no ene kura me kuma bi sei magic king size oil unya bi na o de massage o tadua na size ya wo pe bia ubenya ne saa na afefie nso so atimi adwo ena me san ka kyerɛ wo say infections ahodoɔ nyinaa no ye the Vitafect ena etu ase wo ye oba infections no atete wache afei de untimi ni hu nkomokra nkyerɛ obi a ena ye Vitafect wa dawroma bomoden na hwehwɛ bi na won so so bɛyɛ oba mu a wo ye be ma infections no amiawa ma otadua yi ayira akɔhwɛ baabi wo twekora emma eno na me ka kyerɛ sɛ wo de Vitafect no etwiti wi a no apɛ magic king size oil yi na wo de atwe be ma na apie na bia timi aye kama afei nso wo behia stamina ana afei wo behia sɛ wo tadua ni mu ɛbɛyɛ den tadua ni mu bɛyɛ den dia ɛyɛ vast man capsules eno ɛna wo hia na afei nso so wonya nature x yi bia eno nso bɛboa ma stamina wo hwehwɛ no wo nso wonsa atimi aka baabi eto nnuro na yetu nnuro nyina wo benya nupa pɛsɛi ebi ato na hyɛne nso ma me sɛ Vast Unified Global Limited fo adawroma enti na enu papa sei ewo dwa so enti entena se na wadeɛ so ɛma asɛm ɛmma fie na asɛm ni fie a wadawroma nkɔtwe asɛm ma emfa nso mɛsae mɛ nyina sɛ sɛbi mɛ nyina na yɛ pio toto fom a na light tia bi sem da bi dodo na yɛ mu bidie no ɛyɛ dry kama na nka no so ɛnyɛ bad kra ma memfa ahoma ma de twa to ne nsɔre so 0591 003173 0591 003173 my lady medase yedra wase na abram patrase abusuafo KFC Jibi Fabawom Babu no emre akoko nam kodare mpaniwe Fabawom Shani pie nam kwajimani kakra na ye kama nkwa na de ahia wo Royal King Cracker biscuit ye de so so koma no Jibi diabetes fodra na adwo na ho twetwe a Jibi na wie ne bonsu oguso Osenkra to FDA fa hwehwem agiatum OCP Ghana akuafo nyina nsɔre yi Pacho nsuo yi nsuo ene nsuo tutoyi ebe so do so a osi bowura Sompa FM shop biemu na akɔgye bi wo my father dro kone kɔgye bi ose say stroke ebe dwane ebe kɔ ne nyina da o mo boa wo nko roman father ntia 0552668517 tago kone kɔgye bi ema waye mmere wo da ye ya ntumi nya wo hwe timkeja eye tago eye tago 0243228296 we ye gino hot pepper powder kone kɔgye bi ye aduane ko hyehyɛ eye hyehyɛ kone kɔgye bi 100% natural kɔgye bi no preservatives MSGBA nim utim de yankwan one say ye moko utim de yabo mu ya wo ho beto so yanye birthdays no yo me am banana na my pictures obi by Evans as mama na ya chacha yi when they chacha no ya semo when I na chacha sa na ya ni sa no uri tuma say sika chirom de ma no flyer no wanye that's one thing ni mu ka chira anye flyer no di no fie mu asem obi by Evans we dey fa cha me what my lady we dey chacha o me am ba obi by Evans kwesi ada any birthday na
odi na woda bompa yesre nyame ma no se awurade ma no kwatenten a ahode wo mu pa emfa emaye ini sesene de oti ade no ho a niam a oye nyina ewu wenso ehwan ya edi bia ni ase na ehwan ya Adam Smith incoming NDC treasurer honorable akisni se hwe be kwai and I wish you happy birthday and I would in our day. Deaconesses Kathleen Usu and also Pastor George Usu and son and I wish you mommy happy birthday or some for bar and I would in our day on Pieman so riding in Fradon Quadro. Cynthia Orchard US I Madame Doriche Prempe and I wish you happy birthday. Sompa FM. Say the any day. At the end of the cramming, I may have swam. It is a end. Where Mavis Kunedru, Jachi Anglican JHS, Quenchi, and I wish him a happy birthday. And away am I. Say, yes, I didn't get the classes, Kathleen. It's your carriers out of it. Ruta Santua was so fata, and I wish him a happy birthday. Kachiri abo emesanwa egu ni tiri so adwuma ese wo ye wonye abrampa yenko Malady medasi pi nyame ihira ubiem na malady sa niema we sei awofo bi betima tenase sa no ma ye hwe ha na aginsemo on se enya afi na sa niema o ye behunu bi wo ha obi a niema na tefa so a na okura bible se odi sofo na awofo nso hwe no malidi abranti kama ense so mo tena se no me hwe ha ma ne ma sei onse osi ninua ena di ni wura sa de o mo wi nunum ebi so kosua no school te se malidi enne me ma na aba ne enima de o mo je akola wo se wa fa nyame a wo preach wo bible krati tinti wo nya bible malidi sa no wo ka wo obusan se wo obusan se onu wi ni bi adi se was 2 weeks ni we nkwase asem we obetra wo die se 2 weeks ni onum bi denti se waja wi nom ade no onum anu mo jamfa ebo dam and still wunya ska anu na ade kwa akoto malady na akola asabi we wonya 25 years enum jotu nyina ka ho abrabone die na se die na wo pe e die na wo pe za wo je no asase so eti sabre nka echi na wo fuoti a ba bia onante kona ekwa echiri baby eze ne nan no watu di asi na ekwa akiri eya sei momu nyanhwe ha se o kai bible otimi kotu bible nti tese bibia nim edam na hyase no baby aduru baby efiri no no yenka zo bi kanya me asema chese obodam o but we no de wo ye otimi kai bible no right but de wo ye no esisi so etimu wiwi akira kwai baby amode ne koe no se na treatment ne ya malady nko anwane a wose o chese wa hu de kro enade eguso otimi huri so wotimi huri ma na de kra twitwa ne nsem ana de bai afa beduru baby ya twitwa ne seka na obusanse na seka yitwa he na otimi tuze wose onu aya wo bon eniema na ekọ na ni soso ti se ne ma mete fa de ha se ya se na eni mieze ne abie won fa ne nko baby a sebi ye betimi ahwe na adwenim na yayi na free sa wo hawem enkachi eno wonyini soso enti ze se ko base na won hwese o metu o se die ye o na ne ho nto no malady obeto ya ha se ma o kan se mini di utum se kom tene ni muan ha ene de ne ko akira ha se ye de ade ne ma na ye nim so o be kwa akoye wo so obedi fufuo hwe waji fufuo no kotodwe anu odete wono waji fufuo no kotodwe anu ote wono enti malady mo nyanhwe ha ma ne nsai akwara wuchie ne nkomo na odi na ohwa na odi made ne nkrabo ne sanse nkomo obeyi bebre frim o ti school mu hono ne masem kwasi asem wi ene ne ma eti duru okobọ ne bread ni sata na obra no kra zo hu no okosuasua no school ho eduru ba bia nkra do mo akoschool so mo nkosua de ebe repo no ana fe ntem ho ma no
omu no mu bofi pam no tese was obofo ne yese obofo ne so obeje ni nhira no ode ni nhira na ebrena na meya beba ba omunam a kire no na abofo ne ko tese nsem no hokeka no enti malady ye besra awofo no enyansaye ebi se baabi a one nam no malady e ko bunum on se enkana start back kakra na bank kakra afi na wo wro soro no na wo wro na afi wa wro na wo ye hu hwe na nyeye malady abrantie bi wo soame tintin tuntum na ade bia na ha mu na wo di kotire betire wa wro no wo abran onyini kura malady no di kotire betire sa we na wo fo hya sese bi o ana mu ye din sa na akɔwie baabi awie enti ahasen minimum the cross Bible na ya wo mu kan ti ne free so mu ya difo ne asofo ana malady mpese me busa awofo no bia sankwase asem se bi sha ase o mu fia na o ma ye hwe ha ma na ginsem no obi kai Bible na nche so esofo ade no onim wasua ade no otimi kai nyakopo yi ni die ewom no do ma ya asofo enti nyi obi otimi kai Bible bia na esofo ti kwase asem akwati ato evangelist no no se hu na de wei wedi ade na wo hunu o so obompa ye so a nyame tie ne simple kra sese wo how etimi sa bompa ye so mo obi so ne how twane yakopon wa adwuma yo di malady ye be se na wofo da bi o mu nyante ase me se mfimfi na mwe fu ni chire ho nice fu ni chire ho no ko jibi Sompa FM obetimia follow no yemfi ani nkyere onko aya sabia oh eho fe abrochira bagana foni kyere ho na me de ne health insurance no me free ham de mani kyere ho me de ko kyere wo mu oh eho ye kama ye nyina e kwa akohwe ye ho now I mean the champion want to say be mu aka ma ati afa kama ya utimi ke na wonni na bia na wi ni bia wo so tiri ni o je wo bua o je so ni o ni na so bibi ya tu babu ni de e kan ko na ya mi say awo kono bi ko rehabilitation wo ma do wan travel into it wo ma do no to travel and I option is not the bad content of the oh fi and I then things say the better than the man yes I don't know the man of the plan if you was of I can make me action say and not mention it to mission was no biana sa I do with the no go the boy no no the 30 years so you mechanical and then put one more always for fun it didn't need the plan when did you know when akọdai ofi akomo church meeting na je tumo picture gana de church adi we no another and Sompa FM Omunko muntuma amama nontu abintu na illa because ejin tenke enya enya nko musu no bia ebeyi ekino apaya so musu no oni ntumu so yare oni ntumu so yare so no ne ko no so ebe kaka wo betini ade adu achen so oni na you can force me tini yese no na tini amamba o motike enne ko so be mane ko so eni dikwa so na ni no ko yes so Only to make any woman, and I was saying, what again got in a bread edition, and I will let you about it. My lady, maybe can't send be na mesres will be any manunsi bonnet. My lady own say, and Kauko to say, would be so fujin upon whom preach here, Yamijuma de Oko to announce what no one sat at the atwa are you when him said by ya.
adechi asofo abi obefa ka speaker obeto battery chese ho ne ama nketenkete ode beba be yese be ye be hye ne den kra na adechi obesan ye den aba nanso nkrofo we mu ama ye na ma yese ofre no ye nto e wo kwan ho eni dwam ahodo a because say ye bi na bi de tie e na omode amane afa ho ate afa no omudi preachi ubedru wo na omo ko adwasuo ho e na me na me ba ha kane na obi ayiro bi coat e ye sei e na hye ase na me ye Ghana ni me ye maame ade a ehu a eye threat to the society na no na nka wo say yetimi bo aboso ene ye madi ho nkomo my lady for instance sex e wo say yetimi ne ye maka ena nuboni sei no e wo say wutimi de wo na wo makasa na de wo kɔ baabi a saa ne ama ne ye den e kɔ so ne hu nsunsuanso na akora ne nyini a obi kura na e kyerɛ ne sɛ yade we ya wa hunu sɛ ehu me maame kyerɛ me sɛ betimi amma bodam enso awona kwaya ade bi eto de bi anyame ama ne yetete ho za we ni nwia na akyere ne wi nom ene wo bodam yewu ene wa ba betena se we hu na abofo nketwa abofo akese ene afe ohuri wo ye de sike twa no kyese ono ote a wo kasa no no kwa ne bi asenko ye nka ho etimi mete ne nche nyina misuro bi a na eja a charge na wato ayere ma ho oden yese na mgira ma so misisi ena mehwe ensam a wo kan nyina no enye nsem wo ehye nkran enso woda so ne o maame dadam oba tan wo so ntimi mpam wo ba wo ye wa famu de so enso ede na obetimi aye samre na omo betimi ne abusua aboa sabi wa firi mu abusua be sinkonya aba betena se aba bejejeje ayi to ne ade samre ote ase no yemwa na saa ha we firi ne so ne ho ofe wada so kura ka SS grade ya wonya ye nyina ensa ye nyinsemu enti ye besre eba ni se ya yenkeka ye ho na ankwa ankoyere ba akra na afi wode nkranta eku na busuafo no de abusua be ye de na afa ho ti my lady ye besre sha ase se ya ye nso mu ntem na ankwa ankowie bone me da se yenso da se busuafo de aya na aya ya na aya busuato formal jo ye be kwa akopem kunkwa aya ami ya do mo chena ese wa do metos mapon Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato